Ahemfo Nwoma a Edi Kan, ti du. Na Seba hemmaa tee Salomo nka a ɛfa Awurade din ho, na ɔbaa sɛ wɔde mmebusɛm a emu yɛ den rebɛsɔ no ahwɛ. Na ɔne asafo yuu pa de yoma a wɔsoso nnuhwam ne sika bebree pa ne aboɔden aboɔ baa Yerusalem. Na oduruu Salomo nkyɛn no, ɔne no bɔɔ deɛ ɛwɔ n'akoma mu nyinaa ho nkɔmmɔ. Na Salomo buaa no ne nsɛm nyinaa. Asɛm biara anhunta ɔhene a wanka ankyerɛ no. Na Seba hemmaa no hunuu Salomo nyansa nyinaa ne efie a wasie, ne ne pono so nnuane, ne ne nkoa atenaeɛ, ne n'asomfo gyinabea ne wɔn ntadeɛ, ne ne nsahyɛfoɔ, ne n'aforoeɛ a ɔnam so kɔ Awurade fie, na ne home tee no. Na ɔka kyerɛɛ ɔhene no sɛ, Wo nneyɔɛ ne wo nyansa ho asɛm a metee no m'asase soɔ no yɛ nokorɛ, na mannye nsɛm no anni de besii sɛ mebaeɛ na mede m'ani abɛhunu yi. Na hwɛ, wɔanka me emu fa mpo. Wo nyansa ne wo yie sene nka a meteeɛ no. Nhyira ne wo nnipa, nhyira ne wo nkoa yi a wogyinagyina w'anim daa yi te wo nyansa no. Nhyira nka Awurade, wo Nyankopɔn a ɔpɛ w'asɛm na ɔde wo atena Israel ahennwa soɔ. Sɛ Awurade dɔ Israel de rekosi daa nti na wasi wo hene sɛ yɛ atemmudeɛ ne teneneedeɛ. Na ɔmaa ɔhene sika dwetikɛseɛ 120 ne nnuhwam bebree pa ara ne aboɔden aboɔ, nnuhwam bebree saa bi amma bio sɛdeɛ Seba hemmaa de maa ɔhene Salomo no. Nanso Hiram ahyɛnkuo a ɛde sika firi Ofir bae no de samfona nnua bebree pa ne aboɔden aboɔ bae. Na ɔhene de samfona nnua no yɔɔ Awurade fie ne ɔhene fie aforoeɛ ne nsankuo ne mmɛnta maa adwontofoɔ no. Saa samfona nnua bi amma bio na wɔanhunu saa bio de besi nnɛ. Na ɔhene Salomo maa Seba hemmaa no n'adeɛ a ɔpɛ a obisaeɛ nyinaa. Ɛsono deɛ ɛfirii ɔhene Salomo nsam a ɔde maa no. Na ɔsane sii mu kɔɔ n'asase so, ɔno ne ne nkoa. Nso sika a na ɛba Salomo nsam afe biako mu duro yɛ sika dwetikɛse 666. Ɛsono deɛ ɛfiri adwadifoɔ hɔ ne akwantemfoɔ batadie mu ne deɛ ɛfiri Arabia ahemfo nyinaa ne asase no so amradofoɔ no nsam. Na Salomo de sika a waborɔ yɔɔ akyɛm 200, Sika nnwetɛbena 600 na ɔde duraa akyɛm no mu biako biara ho, na ɔde sika a wɔaborɔ yɛɛ akyɛm nkumaa 300. Sika mmɛnnaa 3 na ɔde duraa akyɛm no mu biako biara ho. Na ɔhene de kosiee Lebanon kwaeɛ dan no mu. Na ɔhene yɛɛ asonse ahennwa kokuroo, na ɔde sika amapa duraa ho. Adwa no wɔ ntwedeɛ nsia, na adwa no tiri a ɛwɔ akyire yɛ kurukuruwa, na nsa wowɔ ha ne ha wɔ atenae no ho. Na agyata mmienu gyinagyina nsa no ho, na agyata 12 gyinagyina ntwedeɛ nsia no so ha ne ha. Wɔnyɔɔ saa bi da ahenni biara mu. Na ɔhene Salomo nkuruwa a ɔnom mu nyinaa yɛ sika, na Lebanon kwaeɛ dan mu nneɛma nyinaa yɛ sika amapa. Dwetɛ nni mu, na wommu no hwee Salomo berɛ so. Na ɔhene wɔ Tarsis hyɛn ɛpo no so a ɛka Hiram hyɛn ho mfensa mu, Tarsis hyɛn no ba prɛko. de sika ne dwetɛ, asonse ne ntweneboa ne koohaa ba. Na ɔhene Salomo yɛɛ kɛseɛ sene asase so ahemfo nyinaa, ade dodoɔ ne nyansa fam. Na asase nyinaa hwehwɛɛ Salomo anim ahunu sɛ obetie ne nyansa a Onyankopɔn de ahyɛ n'akoma mu no. Na ɔde wɔn ayɛyɛdeɛ ba mmiako mmiako, dwetɛ nnoɔma ne sika nnoɔma ne ntadeɛ ne akodeɛ ne nnuhwam, apɔnkɔ ne mfunumupɔnkɔ, afe biara ne ne deɛ. Na Salomo boaboaa nteaseɛnam ne apɔnkɔsotefoɔ ano, na onyaa nteaseɛnam 1,400 ne apɔnkɔsotefoɔ 12,000. Na ɔde wɔn duaduaa nteaseɛnam nkurow mu ne ɔhene nkyɛn Yerusalem. Na ɔhene maa dwetɛ yɛɛ sɛ aboɔ wɔ Yerusalem, ne ntweneduro nso sɛ akyen nnua a ɛwɔ asaseta soɔ no wɔ dodoɔ mu. Na Salomo wɔ apɔnkɔ a wɔfiri Misraim, ɔhene adwadifoɔ asafo kɔtotɔ apɔnkɔ kuo sɛdeɛ wɔn boɔ teɛ de ba. Na wɔde teaseɛnam firi Misraim ba bɛgye dwetɛ nnwetɛbena 600 ne apɔnkɔ nso. 150, na saa ara na adwadifoɔ de bi brɛ Hetifoɔ ahemfo nyinaa ne Siria ahemfo.